So na Convention People's Party ebie kwan se wona wani EGS obetu franka ediama CPP amanyoko no 2024 mu no obetumi aba befa won mo nkrata wo mabie mu April busumi wo mu de to so aduo no edikosi me busumi de to so dubako Adom TV etwaso Convention People's Party CPP amanyoko no e de abetudwa se womo ebie kwan e de ma omanfo a womo aya ahoboa se womo ebeko gina ama yato omo so aba ama womo akogina omampani akensie 2024 abato ebeko so e wo mamu ha enkrata womo e de betudwa no womo e kire se womanfo a womo aya ahoboa no womo ebetimi akwa amanyoko no e office e hyase efri enne na womo akofa womo enkrata womanfo ebeko fai eye potokasem nomination form no da so no 20,000 Ghana cedis na wo de wonkrata ne so kwa sika obetua no 200,000 Ghana cedis womo editudwa wonkrata nim se womo behwe se womo mra womo akruchi ede ama amanyoko no obi biara ode ne ho ebeba behye no enhihye ye da ho no sa nipa no ebefem ansa na womo agina to okiremu se womanfo a womo de wonkrata yi ebeba behye mpanifo a womo ebetutu wona no ansa na womo etimi enyasa dibie ensem ebeto odwa yi de nidin ehye nkrata yi ase Nana ya a champion jantua wono na general secretary edema CPP amanyoko no